take action against him a, wofin sɛ kyerɛ bi deɛ ne bɛba me deɛ nti nam se Kennedy, me firi Kennedy akyi. Kennedy a promise me sɛ, Kwaku Alex, obi a wokasa ma me biara no, masiki o. Ade kye nansa na wabɛka kyerɛ akwadaa no sɛ o asɛm a akɔka ne nti no, me deɛ, me koraa me n support o, n support me. Yɛyɛ politics. Politics is about business. Mentena ho na obi mfa baa mɛbɔ me tirim. Abusuafoɔ, bɛma wakɔ aba ɛde aba Rush Media so. Na nsɛm a wote yei ɛyɛ Alex Tete, one of the pillars of Kennedy Agyapong ne campaign no anaasɛ Kennedy Agyapong camp. Na papa yi nsɛm a wote, waba abɔnten sɛ ɔno deɛ, ɛnɛ a ɛnɛ a me ne wo kasa yi, Kennedy Agyapong ɔni n'akyi biem. Ade nti a ɔsɛ Kennedy Agyapong ɛyɛ obi a ɔka asɛm a wɔni so. A promise ne sɛ nkɔbɛ protect no, but ɔho sɛ ankɔ yie. Papa ne kasa kɔ akyiri po kaa sɛ na wo Kennedy Agyapong koraa no, wawo ma 22, obi di w'atam wɔ media no mu a, agye sɛ ɔno Alex Tete ne ba bɛyi ano na akɔ akɔka so, akɔka asɛm bi na asɛm no mu edu paa. According to sources no, Alex Tete ɛkɔ report NPP ni bi de ne ma yoko sɛ yokofoɔ nkɔkye no because wadi Ghana sika. Ɛna ɛsɛ Kennedy Agyapong ka sɛ daabi, manka saa na ɔmo yɛ mi nipa, ɔyɛ NPP ni. Alex Tete sɛ wadwa sɛ ɔno ɛkɔ report Ghana ni a wadi Ghanafoɔ sika na Kennedy Agyapong aba abɔntene sɛ ɔne ne nyɛ adwene. Nti sɛ saa na ɛteɛ deɛ, ɔno deɛ, ne camp no wafiri hɔ. Ɔne Kennedy Agyapong camp, ɔmo to nkwanta a ɔmo apɛm. Yɛnkɔ ne nkonko tie nsɛm no na hey, nyɛ yi so, yɛnkɔ ne nkonko tie ate gya ta. Akyi ne kɔka na wɔn take action against him a, wofin sɛ kyerɛ bi deɛ ne bɛba me deɛ nti nam se Kennedy, me firi Kennedy akyi. Kennedy a promise me sɛ, Kwaku Alex, obi a wokasa ma me biara no, masiki o. Ade kye nansa na wabɛka kyerɛ akwadaa no sɛ o asɛm a akɔka ne nti no, me deɛ, me koraa me n support o, n support me. Yɛyɛ politics. Politics is about business. Mentena ho na obi mfa baa mɛbɔ me tirim na mede w'akyi na wontumi protect me. Wo ma yɛ mako mako 22, obi yɛ ɔwɔ a, wɔn ntumi mɛ respond na me ma bɛ respond na waka kyerɛ m sɛ na me da so na me di w'akyi. Ɛnna ɛna kyerɛ sɛ adwene bi anim si ɛwɔ mla me nso me wɔ ma wɔ yere. So the fact sɛ me de ma hoɔden na protect ɛbɛdi w'akyi. Na wodi n'akyi no, it doesn't mean sɛ ɔbɛkɔ akɔka biribi a Dɛbi. ɛde ɔhaw ɛde bɛbrɛ nipa no. So that is it. Ɛti sɛ ɔka sɛ ɛyɛ ɔno n'anum nsɛm a ɔka nyina Ghana Owura foɔ Kennedy bɔ ɛ nti me promise nso meka biribi a ɛyɛ the ɛka wo promise ɔde ma so ɔbɛsi. Yes, ɔsi obi a ɔkasa ma no, that's it, that's it. Na kyerɛ sɛ wohyɛ woka nea woka wɔ no nyinaa the woka ne fact kwa. sɛ ɔbɛ secure doesn't mean sɛ kodi bɔne eti ɔman mmara. Bi bɔne Anaasɛ bɛn? kɔyɛ biribi obi a obi obi kɔyɛ obi biribi. Obi na ayɛ bɔne ɛna ma report ama Ghana sɛ nipa wei ɔyɛ nipa, ɔyɛ amanyɔni, wayɛ ɔman ne bɔne, nti me meyɛ Ghana ni, nti momfa mo se citizen arrest. Nti me deɛ, me de petition aba. Wosi ee adeɛ na wakɔ kasa teɛ me party ni na adeɛ na woba abɔnten kaa se yɛbɛdi w'akyi a, wobɛ wɔ sɛ wobɛ secure yɛ na sɛ woka asɛm no wɔ w'ano kɛkɛ na nipa hu bɛ wontumi nyɛ ho ahye. Nti sɛ wonim sɛ nea wontumi protect no, ɛmfa w'ano nka. Ɛno ti na ofiri Kennedy. That's it. That's it. Because Wɔnum asɛm Kennedy ka can secure you. Dɛdɛ bi okay can secure ɔbɛhwɛ mi eku mi. Oh, how? Because yes, saa na asekyerɛ sɛ mi yɛ twi ni ba me ne wo nam na wo ma Jerry ne yɛ ayɛ nam na me hu sɛ wontumi protect me. Wo nso aka kyerɛ m sɛ anɔpa makɔfɔ ɔbaa no, maka kyerɛ m sɛ me secure, me take care of you, na ade kye na ɔbaa no ebehu no na ne nsɛm da abɔnten a na na me da sɛ no wo mi di wɔkyi nsɛm hɔ a woka yɛ a emu nea ɛhe na ɛyɛ crime? Owura Kennedy Menka kaa biribi a ɛyɛ sɛ crime. Ɔno fin sɛ ɔyɛ nea ne partyfoɔ no ani bɛsɔ no akyɛn wo, nti wɔde wo kɔto abɔnten ɛma ne partyfoɔ no agyina tom. Never, yɛnyɛ ne saa. It's a politics. Politics, yɛnyɛ ne saa. Nyɛ biribiara na yɛka ho politics, nyɛ biribiara na yɛka. Sisi okay, wa admit it because wo sɛ Mesi wokura wa nyɛ admit it. biribiara na woyɛ panin a wo panin die. Mante mate, mante mate, wate ɛnso wonte yɛ panin yɛ biribiara wo so wobɛbie w'ano aka. Ei masa, ɛna wobɛtumi a secure me na mewɔ hɔ na meba matena hɔ ma obi akɔku me na me ma na ɔma bɛka akyerɛ wɔn sɛ ah, daabi, yɛnyɛ politics saa, daabi. Nti wohu a agye nea wɔnim nyansa ɛna ohu saa signal no a wei ɛyɛ warning, ɛyɛ flag, red flag yɛde kyerɛ wo a ne wohu baabi a wogyina. Nyɛ saa a ɛmmoa wo. Politics, yɛnyɛ no saa sɛ wo devote wo ho akɔboa obi. Nyɛ sɛ ɔno na ɛma wo sika, nyɛ wo nti ne fie ɔno ne kaa mu na wode w'ahoɔden ne wei kɔboa no na wayɛ nneɛma a ɛbɛtumi ama wawu, wo life afiri wo nsa na wo se na wano na ɛneɛ nsɛ sɛ nka wobie me wammie n'ano anka a sɛ dadaada yɛdi n'akyi nyinaa. Yes, menim sɛ Meyɛ biribi a with my cost so wate ase. Ɛha. Eti obi bɛka sɛ I will secure you doesn't mean sɛ. Ɛyɛ word bɛɛ. It doesn't mean sɛ. Kò di bɔnne n'abira no secure. Ah, Majeri, bɔnne ni sɛ. Eti ebi adi awo yɛ yɛ no etia ne party mra. Ah, etia ne party no party for Bible sɛ yɛde atembuo bɛfiri yɛ fie, wɔ sɛ wɔde bɛfiri ne fie, wɔde bɛfiri asɔfoɔ so. Wo nkɔɔfoɔ ne yɛ akorɔmfoɔ, wo nso wo pirikyi sɛ yɛnyɛ honesty ma public. Na nea woka no matie wɔ enum asɛm sɛ daabi, ɛneɛ papa wɔ yɛdi n'akyi a ɔyɛ correct. Na wo nkɔɔfoɔ ne wiadeɛ ne aka a wɔse daabi, sɛ ɛme nkɔɔfoɔ no koraa sɛ nea woka no ɛyɛ butu. Asɛm bɛn na woka no? Nti mentie nea wo na ɛna kyɛ sɛ nea woka wɔ abɔnten nyinaa no metie wo a ɛyɛ kasa kɛkɛ. Yɛnyɛ ne saa. Magyari, asɛm bɛn na woka? Ei, politics ni ɛyɛ no. Nti wonim sɛ yɛse wontumi nspɛre a ntwerɛ yɛdi w'akyi. Yɛn ne yɛbɛdi w'akyi. Yɛn na yɛbɛdi w'akyi. Na kɔno no support. O yɛ din kɛkɛ. Yɛ din kɛkɛ. Menka sɛ support me sɛ menya akɔla. But ɛnsɛ sɛ nyɛ wo din nam de kɔ kasa. Wo din yɛ Kennedy, me din yɛ Kwaku Alex. Nti nipa no wayɛ kyɛ sɛ wadi Ghana bɔne. Nti makɔka biribi a sɛ ho trouble ba a ɛyɛ me. Me ni kurom ha ya. Me busa sɛ me wɔ kurom ha. Me masaase sɛm yi Magyari. Magyari. Masaase sɛm yi a ɛdan yi sie yi a ɛho ba ama nsu yi. Yɛkɔɔ court. Sɛ mete yɛse Samira na ɛkɔhyɛ aseɛ sɛ me madidi Bawumia atam nti no yɛ judge no yɛma me contempt ase, yɛn remand me. Yɛn remand me 2 weeks. Yɛ friend sɛ aha yi court wɔ ne yɛfrɛ wɔ sɛ ne ɛwɔ high court nkyɛn hɔ no, police station ɛwɔ high court nkyɛn fɔ Ministries ne Kennedy fie sɛ ɛwɔ walking distance. Kennedy ama hɔ no sɛ wɔte nyɛ sɛ wante ne fie foforɔ mu ɔte wɔama hɔ yɛyɛ politics. Yes, memfa ho. Ɛno deɛ ɛyɛ me mɛgya padeɛ ho na mebɔ ho ban. Na yɛkye papa no ɔkɔ wie sika no, papa no a ɔno sɛ train. Papa na yɛsusu sɛ. Osusu sɛ train yɛnam fam kura NPP fo twa railways ne nyinaa tɔn di wo sɛ sika neɛnam wiem, neɛnam fam mpo yɛntumi anyɛ, na neɛnam wiem ɛna wobɛtumi ayɛ ɛno. Kennedy deɛ akyire sɛ yɛnkɔ na kɔ bail no busa ne yɛkɔ mbusa no sɛ papa na wo pirikyi sɛ yɛ yɛ saa nneɛma wei mu na nyɛ na nipa no a wabɔ korɔ no a wode w'agyapadeɛ kɔsia no. Nipa no ɔyɛ ɔmɔ korɔ no o. Wayɛ dɛn? Ɛbi ɔmɔ korɔ no. Nti den ti na ogyina kɔ? Nti kasa ɔbɔ korɔ. Nti den ti na ogyina kɔ? Na obi ta kɔta na ɔbɔ korɔ no. Me ma kɔ court na ɛkyɛ sɛ ma bɔ korɔ me. Ɔman sika wo so wode yɛ sky train, yɛhu adeɛ no wɔ wiem a sika no ayɛ dɛn ɛfa ho aso. Afei ni yɛhwɛ na aka so abɔ korɔ no, abɔ korɔ no sɛ sɛ ɛde ti na ogyina court a yɛdi n'asɛm. Ne case no, ne case no yɛ den? Ne case no na ebetumi akyerɛ sɛ deɛ ne yɛde too so. Deɛ yɛde biribi too so a ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ guilty. You bet saa na ɛteɛ. Court of competent jurisdiction ɛbɛkyɛ sɛ woyɛ guilty. Ɛti sɛ woka sɛ nipa na bɔ korɔ no, abɔ korɔ no sɛ sɛ hɔ yi obi abɛfa wa akɔgyina court, yɛde aban tumi ahyɛ wo nsa, yɛ adwuma ma aban no wantumi anya. Yoo, ɛne deɛ wontumi nka. Yɛte kurom a yɛhwɛ court no na ɛbɛkyerɛ. Nti me ma sɛm ne sɛ me saa nneɛma no si a, me deɛ nea wobɛka akyerɛ me no nam de yɛ adwuma ho sɛ wonim sɛ ɛna meka sɛ saa adeɛ no siiɛ no mamfa anyɛ asɛm because ɛno ɛyɛ m'agyapadeɛ ho asɛm na meka. Nti sɛ wobɛba hɔ sɛ womma hɔ, good, ɛno nyɛ me masɛm because Raf, onua Raf ɔbaa hɔ na nipa no a ɔyɛ adwuma ma no, ɔno mpo nya asɛm no wantumi amba, but neɛ ɔno kɔdii Bawumia akyi, wofa wo krataa de kɔdii n'akyi ɛkɔ san maa no, na nea ɔno de ne mogya anɔpa, awia, anwummere ɛyɛ adwuma ma no, ɔno nya asɛm a wontumi nkɔ na wasan so kɔka biribi a obi de aba abɛbɔ ntirim ako a wɔsɛ still me sɛbio me aboa nti no na menim baabi a ɛsɛm na adɛn obi twerɛ letter na ɔde kɔdi obi akyi anaa daabi. Ɛyɛ amadwo no nti ɛyɛ party nea ɛyɛ nti wohwɛ nea ninim deɛ wɔ anim nea obɛtumi ayɛ biribi no akɔdi n'akyi. But sɛ wobɛyɛ wiase nneɛma nyinaa na woka asɛm na wontumi ndi asɛm no so a, no, me take you serious. That's me. Akyi ɛna yɛbisa sɛ na Alex sese a woso ni Kennedy Agyapong akyi a another camps da bia wosɔre a wadidi ɔmo atɛm etwa bɔ wɔn ɛne wɔko ntɔkwa yi, sese NPP kuo no wobɛfiri mu anaa? Wia response Alex Tete de maayɛ no ano ɛdere eti mɛyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛn nkɔ ne nkonko ti asɛm a Alex Tete kaayɛ, either he is leaving the party or not. Na o sɛ sɛ woyɛ woda so yɛ NPP? Ah. NPP na ɔyɛ NPP. Nanka NPP paa. NPP deɛ ohun firi mu. Mɛ de firi mu. Ah, o okay. NPP nso obi anfa letter nkɔ join ne ɛna obi nso ntumi nfa letter nyi obi afiri. Dabi. Ɛyɛ traba baabi a yɛbɛwo no wobɛhu ano abɛyɛ NPP. Baabi a yɛbɛwo no wobɛhu ano abɛyɛ NDC. All right. Nti NPP tumi twerɛ letter brɛ me sɛ ɛ wowɔ keka nsɛm bi yɛyi biribi a mde ama ɔm bi ɔm bɛ provide. Bi ɔmo de ne nyinaa bɛba because manfa letter ɛna ɛde kɔ join ne. Nti sɛ mema mo kaa mɛgye ma adeɛ, mema ma mo sika, mobɛtua ne nyinaa. Na sɛ ɔmo nim sɛ mmara ne yɛde kyikyi kuro yi. Ɛyɛ political party me pɛ mu na mde abɛ join ne. Saa ne na mmara ne. Nso sɛ wode biribi ma party na obi srɛ wo sɛ fa biribi ma. Obi Nti nso ansere wo. ntumi ntena hɔ sɛ o yà suspend Na aka sɛ nana yà waka pam akɔ. Dɛbi, yɛnfa letter mma obiara sɛ bɛdwɛn ne. Yɛn nyinaa ne yɛkeka yɛn ho bɔ wuhu yi ne wabɛdwɛn ne. Yɛn ni school biara wɔ baabi a sɛ obi kɔ school ne wie ansa no wowie saa de next year na wakɔdwɛn ne NPP no. Ɛyɛ traba, baabi a ɛbɛwo no bɛhu ana wo dɛm. Yɛnkɔ anim. Okay. Okay, nti wotie nsɛm a Alex Tetteh ɛka yɛ concerning sɛ wobɛfiri party no mu anaasɛ ɔmfiri party no mu no a, odwene sɛ nnɛ yɛ onni Kennedy Agyapong n'akyi bie mi, ɔne camp bɛn ɛna bɛkɔ akɔyɛ adwuma. Mɛsɛ sɛ bɔ mmɔdene no kyerɛ w'adwene ɛwɔ comment section box hɔ. Mɛsɛ sɛ subscribe to the channel na fa wo nsa si adɔma no so na bɛka.